Genesis ti aduonu nwɔtwe. Na Isaac frɛ Jacob na ohyira no hyɛ no sɛ, Enware Canaan mama mu yere. Sɔre kɔ Mesopotamia kɔ wo na n'agya Betuel fie. Na kɔware wo na nua Laban mama mu yere wɔ hɔ. Na Onyankopɔn twedi ampɔn nhyira wo. Na ɔma wo nɔ. Na ɔma wo nye bebree. Na wayɛ aman asafo. Na ɔmfa Abraham nhyira wo. Wo ne w'asefo a wɔka wo ho. Na wanya asase a woyɛ so hɔho a Onyankopɔn de ama Abraham yi. Na Isaac gyaa Jacob kwan. Na ɔkɔ Mesopotamia wɔ Aram ni Betuel ba Laban a ɔyɛ Jacob ne Esau na Rebeka nuabarima no nkyɛn. Na Esau hunu sɛ Isaac ahyira Jacob. Na wagya no kwan sɛ ɔnkɔ Mesopotamia nkɔware yere wɔ hɔ. Na ohyira no na ɔhyɛ no sɛ, Nware Canaan mama mu yere. Na Jacob tie n'agya ne nena na ɔkɔ Mesopotamia. Na Esau hunu sɛ Canaan mama nyɛ wɔ n'agya Isaac anisoɔ no. Esau sim kɔ Ismael nkyɛn kɔware Abraham ba Ismael babaa. Nebaot nuaba Mahalat kaa ne yerenom no ho. Na Jacob firi Biaseba sim kɔ Haran. Na oduru baabi na ɔsoɛ hɔ anadwo no. Ɛfiri sɛ na owia akɔtɔ. Na ɔfaa hɔ aboɔ no bi sumui na ɔdaa hɔ. Na ɔso daeɛ na hwɛ. Na atwedeɛ bi si fam a atifi pem soro. Na hwɛ. Nyankopɔn abɔfoɔ redi so afiri sane. Na hwɛ. Awurade gyina atifi. Na ɔse, Mene Awurade, wagya Abraham Nyankopɔn ne Isaac Nyankopɔn. Asase a woda so yi mede bɛma wo ne w'asefoɔ. Na w'asefoɔ bɛyɛ sɛ asase so mfuturo. Na watrɛ akɔ atɔeɛ ne apueɛ. Atifi fam ne anafoɔ fam. Na wo ne w'asefoɔ mu na wobɛhyira wiase mmusuakuo nyinaa. Na hwɛ, medi w'akyi, na mahwɛ wo so baabiara a wobɛkorɔ. Na mama wasane aba asase yi so. Na merennya wo de bɛkɔ akosi sɛ mɛma deɛ maka makyerɛ wo yi aba mu. Na Jacob nyane firi ne na mu no, ɔkaa sɛ, Ampara Awurade wɔ ha yi, na me deɛ manhunu. Na osuroi, na ɔse, Ɛha yi yehu ampa. Ɛha nyɛ baabiara sɛ Nyankopɔn fie, na ɛha ne ɔsoro aboboa no. Na Jacob sɔree anɔpatutu, na ɔfaa ɔbo a osumyɛ no de yɛ odum sii hɔ. Na ohwie ngo gu so, na ɔfrɛɛ hɔ Betel, aseɛ ne Nyankopɔn fie. Nanso Akane no, na kuro no din de Lus. Na Jacob boaa aboadeɛ kaa sɛ, Sɛ Awurade Nyankopɔn bedi m'akyi ahwɛ me so ɔkwan a merebɛtue yi mu, na wama me aduane madi ne atadeɛ mahyɛ, na wasane me asomdwoe mu, de me aba m'agya fie a, ɛneɛ Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn, na ɔboɔ yi a mede mayɛ odum asi hɔ yi bɛyɛ Nyankopɔn fie, na deɛ wobɛma me nyinaa mɛma wo ntotosoɔ dudu.